Pia odisi ahweme uguso wo hwe amamra kwankyere yegusu esuade na ye na twedian Nyankopɔn kwame basiyelem tibirikisi asese enenso ode ache menu emienu na yebisa se yekasa oba bi akum so na kyerɛ sɛn asem no asekyerɛ ene sɛ na sa oba no abu ne nsa anase okɔ afikyiri na yen Facebook fan page wo teacher kofini mu aye na baaye no yeda mu nyina se upon Richmond unyane kama Leo ose unso unyane kama yeda wasepa youngest can be scratch Pello the Playman Kobe Bright GH mu nyina mo madwen kyerɛ baaya de kan sɛ Nyankopɔn o hyira mo yema mo pia ebie wo nso no yen WhatsApp no Elijah o ye former student of Adjustment wo kumawu onso yeda wasepa pa YouTube Obapa Gifty Obapa minimo dade ne nso ne me kan sɛ Nyankopɔn nhyira o ye papa na yegusu esua de mpanin sɛ aboso ba na meja pa ebie wo nso no ye die de bio ene ma ɔhɔ soye bintio ntoaso ene kum wansampo bere ne sa so nti ye kɔso ne esua de ne ye esua bibi afa kasa ye kano enipa enim se ko twa mansa nansa na me ba so nsia ne so se ene ye kosa ye bisa no ene se ye kasa obi adi abirimu a na kyerɛ sɛ enipa asma se de wadi abirimu kasa ko asekyerɛ no ene sɛ na me kan sɛ ye kasa ye kan sɛ nipa enim se ko twa mansa abo a friend osebɔ eni bi mkra friend abo afufu ebi nso friend etwie na de ntie kasa nipa nim se ko twa mansa ne se wo wrem osebɔ ne hu ye pa abo bi obehu ne bia bobirim empowu nipa hu osebɔ a oyem timi hyew na de tie se akwese no obi tifie na wate se nipa asmesi aka me ho asem na wabo adwim po se nipa asmesi anante akosua obenchen mechi no ade me de ba yie no ana mi hia no pa adwuma me de bedi no odi obetena fie adwonim de nsa bro afusu adinsi akantema wiabo agosu adinam so se wo kwa one ne bekon nanso brabrabre na ado ani bo nanim se kim na wonsusu ye nyina da na aka otirim afi ade a wo bo wadwum po so beka nyina na ayira enipa no hu atɔ so tini esi enipa enim ti se ko twa mansa 7 enipa bi hu ofa enipa bi so hu papa na kama ese enipa nyina hu free send wabo adwi mu pa se asa wo kosra de kra obi honom wo tena fie a wo plane meka ne se enso bera obehu nipa ne pe no na wo yemasho na de o yes obeka ne nyina no na ayira eno na mai na aka se enipa enim ti se ko twa mansa na se dru ba bi a enipa no hu yi pa mepa se meto aso ne enso ebra so se me do si a mamra kwankyere so ne na na keketi me do be si a na emum mame me boafo ba ko pe teacher kofi me bo aba so yi pa nyame hyira mo